Premtobre Shmama Yamamunina ha Yamwakwaba Adom TV Premtobre Kasee so awia nsam asie na braso sawuti bie sa Adom TV Premtobre Kasee nsam ne doso ne yotodwa mu bi ya obetini aposifo ye wo cheponi wo north east mantam ne mu achi nipa dubia na oche awie ye ntem basabasa ye man mu so ewo ho no osuso se wonim hu bie de mu nchiremu no ebeba Ghana Education Service and so the kokoboy mo de ma sukuru anom panifo ahodo prospectus bia enimu mamo fa mankwada no ena mo nton ade wo school mo so ma sukuru ni bia ye de honsem no so ebeba Electoral Commission panifo se no kura bia nim se parliament to won safre chairperson no wa ma yesesa brɛ no woni ho enya se ba no wa ma sansam no ne nsem bi na wie me de bro Adom TV Premtobre Kasee ko Facebook/Adom TV Kasee no wo so Go TV at channel 176 and at DSTV so channel 280 media fia amankwa tamaklo that's say afia ne de kwan suti ensem no ni nchiremu ankasa aposifo a watch poni e north east mantam ne machi nipa dubia na watchi ye wie ye ntem basabasa bi man mu so no susuo se wo ebenim hu ebi Adom TV Kasee etwoso Aposa juma ikuwe wo chireponi ye no ewo north east mantam no emo no achi adehye edubia osusu se basabasa yobi ekoso ewo wenchike na wachi twemu no wo mu enim ho bi na sabasabasa yi wo chiredia na efia hene ho masotwen bia na ekoso wo chokosi no bi intem na namso ma adehye ne bi hwere wo mu nkwa ya adan be ye aduonu no so wo mo hye ne dworobe anya no nkwa adehye ne bi ajapade na wo mu motorbike sedie wo mu esei no Nsemi ho no sa National Disaster Management Organization etredia adehye be ya hensia na basabasa ye ekoso no wo mu nya beebi mfa wonti ento na sanso so na schools ahodo wo mu kro ne mu no wo mu atotum abradi si wo nom ene join news edin komo no wo kire mu se nipa du ya post atuma iko no ache wo mu no wo de wo makwa kwetwera post fo ekukum na wo mo hwe ne mu se na watwemi enu eda ye ne mu wo de wo mo bekwa asem dibia sanso so ene okaka ho se wo mbeye de ombetumi bia se de be ya nipa du ya wache wo mu obetumi de wo mo afamre mu na atentene ne atumi aye adwuma Adeshe ya wamo ewo sikani asem ene ne mpotamu wa Western Region se mampani adodanko akufo adobra ho IGP Owura Dampare na fe National Security Minister Albert Kandapa momra ho ni manimi ya na se de wo bambo mo nsam ne de atoape de ntimo mo kasa frɛ titiri ati se no Adom TV Kasee ne won edin komoi Omanfo a wonom eti sikani asem ya wo mudodo na eye akuafo ekiremu se na nsentem hanom se de nipa bi a wosusu se wonom machofuo ya wokita etuo ene akadia foforo bi eba wonom krom honom ebebro wonom no enya ade a wombo edwoso kra ya de ayem hyehye ene ehu ababeja wonom so temamufui edituja se wom de kokokua ene waye nanso se nipa ya wokokura etuo eba wonom krom honom no wo hye wonom se se akua na woye no asase no wonom dia ni asisa nuegu robesin obeneskuku ya say bimpo ya hwehwe egu a Premtobre ko gidigidi pa and the budo sufo no mo picture di e paake bia be bukotedwe pancho so mpere ihwehwe mu empanfo free kutuko mobile e kaya o se da mpere na e adwuma no afidi akofa liberty for the ma ba bra nkoda so batan fo se batan ni ba no se bontum nya no fie ye wo hana ye nwe die charge o so do ko ko boye no na nya go ano kura nya me anim wo mo ba echese akodi a oka wo mo ho wo hia no kura wusuro no omo ba wo mo kura wo mo tuo aba ne ho ne omo de ba ne de se kan bibia wo mo ho na natapoli etufo hene ewo sikani asem ono so kato aso se efri bra temamufo ebo na mane se nuyo sei na ekoso no wonom adinkan akobo presia police for amane nenso enya de se wonom enya moa bia efri won ho ne senti ono akasa ekobo DC ya wokrum honom amane ema oba ho de nani behwe de ekoso nenso enya de se sa nipa awosu se woyɛ machofo yi efri krum honom akɔ ne senti na wonom de adesrede ɛso omanpani adodanko akufo ado police sanhene Dr. George Akufu Dampare ene national security fo nyina enim se womma wonkom ho emeboa wonom ye budos bi banso hene na akokofo mo ono mo ye adwuma wo ye banso ono mo ye adwuma be abra obesi akonya ni mu no kofa wo se omo na ho ban mo si na konya fe no owie no amomo anko nti oda so ono mo ye de ye adwuma ben adwuma no omo ne nam
amanfoɔ so ɛna ɔmo gyegye galamsey esika nti ba na sɛ saa ate dia sɛ yɛn nso yɛto nsa na yɛfrɛ MC yɛbɔ na mane sɛ nyɛma sei na yɛdɛn ɛkɔ so ha nti wɔn frɛ no ɔno ne ɛdɛn kasa nyɛ saa abɛma ahadwene yɛde to MC anim ɔno nso frɛ no wɔn ne di ho nkɔmmɔ ade kyeɛ no ne still ɔmo da so ɛwɔ ha. Ghana Education Service mpanimfoɔ de kɔɔsɛn mu ɔden ma sukuu mpanimfoɔ ahodoɔ sɛ wɔn de prospectus bi a ɛnimu ma sukuufoɔ kɔtotɔ ho nneɛma no wɔn hwɛ nyae wɔn anya ne nteyɛ sɛ yɛtɔn nneɛma no bi nso wɔ sukuu no mu hɔ ne nyinaa wɔn nyae maame nkɔ ahoma so kwadwomensa abrampa wɔn na di education akyi ɛwɔ Adom kaseɛ mu nti no wadu hɔ dada kwadwo teme nka yɛmo aha na Ghana Education Service wɔn ate biribi a na report bi akɔ sɛ sukuu wura no mu bi tontɔn ɛnneɛma prospectus no nso ɛboro so ana de nti na wɔn de warning wei ɛtudwa Efia sɛ ɛhwɛ ɔmanfo wonya placement no na ɔde wɔkɔ sukuu ahoro no mu na wɔkɔkɔgye wɔn prospectus na wɔtɔ ansa na wɔahyɛ sukuu ase na sɛ wɔn mu yi dɛ sɛ prospectus no nzama a esuafo na awofo wɔretɔ a obi bɛ sɛ ɔsɛ wɔnyima ansa wɔkakyɛ obi retɔ a wɔatɔ akahye nyinaa wɔatwerɛ wɔn wɔatwerɛ A4 sheet nyinaa wɔ wɔn prospectus no mu wɔatwerɛ akyekyere akyi a ɔyɛ tam a wɔtɔ ntoma a wɔtɔ no nyinaa wɔatwerɛ bi wɔ prospectus binom a wɔdze ama awofo no mu na sɛ ɔnam dom a Ghana Education Service wɔde dame nkrataa ba abɔntena acting director general deputy acting director general ne nsa hyɛ ase ɛyin dɛ sɛ ɛhyɛ a wɔsɛ ansa na wɔbɛbɔ sukuu no wɔne heads ne nyinaa kɔ nhyiamu wɔn nyinaa wɔgye tum ase a ɔwɔ dɛ first year another obi a ɔreba form 1 bia no ɔfa mbra nti wɔwɔ biribi wɔfrɛ no harmonized prospectus ɔno no sɛ ɛmfa dɛ KMA secondary school wɔregya ɛkɔ Efiamankwa secondary school so a dɛmaa na wɔregye wɔ hɔ na wɔwie dɛm meeting wie afei sɛ wɔrete na sɛ wɔrehu yi dɛ akyerɛkyerɛfo binom head of school binom ɛsɛ nzɛma bi a ɔnka za wɔgye tum no ho na wɔse ne nyinaa wɔsere ma awofo dɛ wɔnkɔkɔtɔ mbra na ebi sufo ka ho a da na aba na afa ho ka wa wɔda wɔse mesiafo no wɔse school bi wɔ hɔ nto wɔretɔ ndamendzama no wɔse ama awofo mesiafo ɔno na ɔnam do ma wɔse kɔkɔbɔ kɛse rema kyerɛkyerɛfo a wɔwɔ second cycle institution nyinaa dɛ wɔnkye wɔn ho mfi dɛm asɛm no ho na anyɛ dɛm na ɔkyerɛkyerɛ yi panyin bi a wɔn nsa bɔ so no mu bia no beebi a mbra ne da no wɔbɛma mbra no ɔyinezi papaapa na sɛ ɔyɛ wɔn wɔpɔ yi dɛ adze bi wɔ hɔ a sɛ ɔwofo no nankasa tɔ no mpo a school binom wɔsi dɛ tɔ wɔ school mu hɔ nti sɛ antɔ wɔ school mu ankasa ɛtɔ ndɛm adze bi no mpo a ɛdze bɔ mpo a ɔnyɛ adze a wɔbɛgye ɔno na ɔnam do ma GES ne buefu a ɔde dɛm nkrataa abɔ abɔntena a ɔrebɔ akyerɛkyerɛfo mekyerɛ heads of school kɔkɔ dɛ sɛ ɔrekɔ no no wɔate na nhwehwɛmu so ɛnkyɛ ɔbɛhyɛ ase nti sɛ nhwehwɛmu no hyɛ ase na teacher nyi bi a na dɛ head of school biara obohu dɛ sɛ wɔkɛn no nyɛ ɔno na ɔdze redzi dwuma no wɔbɛma mbra no ɔnyina edzi pɛpɛɛpɛ kwadwa ne wɔda mo yɛmfa wo nsi ha nti wɔabɔ aprɔ no bi akɔ schools no mu anaa wɔn ba nti sɛ bia sɛ nnɛ Monday a bebree na school ahorow no wɔreba na za Friday yɛkɛn no school mu bebree wɔ hɔ a wɔyɛ online admission nti obi wɔ hɔ ɔreba health insurance ɔyɛ compulsory eduru hɔ na wɔhwɛ nzɛma na ɔda ɛdze ba na ɛdze aba pɛ na wɔagye wo na ma ɔda ɛkɔ no na akɔ nti schools no dze aprabɔ a yɛabɔ kakra kyerɛ dɛ ɔmanfo baa na wɔreba a wɔahwɛ yim dɛ dapɛ no bɛkɔ wie dze na wɔn nsa ka ɔho na ɔda wɔn nsa ka na orientation bɛhyɛ ase wɔ ahyɛ ase na 27 as a kyerɛ na asesua a wɔda wɔhyɛ ase no so wɔtum ahyɛ ase kwadwomensa abrampa yɛma no bɔni na yɛte ne nka na nwummerɛ de yɛbɛka kyerɛ bia no ɔde bɛba meyɛntɔ Premtobre Kasee no so electoral commission panifoɔ sɛ nokora bi anim sɛ parliament to wɔn nsa frɛ maame gye mensa no pani no yɛ nhwɛhan anyadeɛ sɛ wɔkɔɔyɛ ɛyɛ nsɛm agu nkrataa so ɛne wɔn mu kyerɛ mu sɛ berɛ no a wɔn frɛ no no Nigeria kɔhwɛ sɛdeɛ aba no ɛho nsɛm teɛ Adom TV ɛtoa so Abato komisa turensem de kun krata so abomo ekyerɛ sɛ wɔn nsa kamanebo bi a ekyerɛ sɛ chairperson ma abato komisa no ebru ma hyebedwafi enimtia wabro to wɔn nsa de frɛ no sɛ wɔn mra ma hyebedwafi a wɔnsi hɔ
wonsemi ho no wo mu e ka magana de hye nyina ate se ukuada ogefo bosume de toso aduonomie no wa fimpinu ne aduonomie sa no emu no abato komisa no ensa e kankrata bia na efiri mahye na won krata no mo no woto won sa de free commission no se won bra na leadership of the house no wo me pense wo constitutional instrument no emu emfankyere wo mo ogefo bosume de toso aduonomie sa no mu wa fimpinu ene aduononan no emu na bra sankrata no ka wonsa no chairperson ma commission no de nani atwe Nigeria mine mu ena was ne konekfo inhyiamu bia na ekoso ho inti na no krampo endan chen no Dr. Bosman Asawe ya wono ye deputy chair ema corporate services no ene mpanyefo ne bieka commission no ho abo mo homodin ya de omani atwe nhyiamu no ase na ho wasema esiye ene sa abra mo kodru honom no nhyiamu ana mo hwese nkesese baso no wo mu etwemu enam donkuma ne nsem bia mo de tudwa ya na mo etwese wo mo hwe isi chairperson na nkasemo ewo nhyiamu no ase woto won nsem so won krata no mo etwese nsem a etwa ne ho a etwese isi chair no abo my Ghana no enya de se no kuribia ewo mesanse ogosua wo Nigeria man no emu na commission no enkanka ene chairperson no wo munim se de ho si fahia eba na niam ekoso wo mrahye bedwafia isanse be ye mfimie no ni no ne mrahye bedwafia adijuma na chairperson no ewo ani di ni obu kese e de ma mrahye bedwafia intenya de da so bebu mrahye bedwafia no enimtia na so no kwasem ewom ene se ade ba chiama sanhyemo no abaso no ena wonsa eka sa inkrata no na senkankrata ne set meka ne ntema akodna ni betru mrahye bedwafia na nhyemo no etumi akoso. Premtobre Kasee na oguso ehwa Adom TV no na leader founder the Ghana Freedom Party ya ba de futuo ma Ghana fo nyina semem won fo won re enhya kanema mpani John Dramani Mahama emu se wo meye nkunimdifo 2024 election a edo meye ni so no na mame akua don kokyere mu a se ye di enho akinye ne yekofa ne bade na ne se de oye no na mamu a etwa mu no sa pepepe die wonhunu ntimo okasa asem no ne Adom TV Edim komoyi. Enya se edi kwaso otim ko fa form so kura. Adwen papa ni be metim. Sa wo pe nipa wanwene papa pa wadwene bone pa. Wi do ha mafiri ho a wonya bibiem. Me ka kire mo Ghana fo. So wo pe mfie na ya, mfie na na samo de ma ne se pe. Obechim ye seja. Obechim ye aboa no de manchester atum wasoja wode ya so wasoya ya hye kojo no akuye me ka che Ghana-fo Mahama enye wadwene se wo be ye se wo kofa form se Ghana-fo nto abama Ghana-fo Nyankopon obi anu se nyame boye wonim dia ye wonim nyansa ye nim bibia nyanka ka ye huntira entu Ghana ni bia ntimi koto abama Mahama gese wono ana ndisi fo no nko a ene betimi ato abama no dia wole de so de ono ane profo eno pa ho dia Ghana-fo mo ntinase na mo sese na mo hunu se kwaye abama Mahama de mo afaso no ndisi fo no akura anima tie besu ma na koto abama Mahama de na bai asama me sa ka che wo Ghana-fo ne se me fa se be se da ofa form so na de kye Yeguso ya wa amanyo ensemu na National Youth Organizer de NDC amanyo ko George Opariado de to mabunu nyina anim wo man Ghana mu se amanyo mu atenie ne otan de wo munyi free wo mo campaign mu ne mom de obi aye ene ka ho asem na Ghana fo ahwe no so ato aba no oni Adom Kasee edi nkomwe. National Youth Organizer Edema National Democratic Congress NDC George Opariado edi futuo ama NDC mebununu se womo enhwe se womo politics a womo eye no womo mfa ye enka ho abra oni mebunu yi ekasa ewo workshops nko bia wode ma womo se ne bebo ewo womo anamontuo mu ewo party na manyoko nim. You always need a united front to win political power. It's, you know, the moment pettiness and obi ton sabi obi ton bi ama na ko di parate na sahitwe ni ba no. It defeats the purpose of why you are into politics. Politics is sports, and I use Professor Alabi as an example. You should compete fiercely, but in that context, and yes, certainly be a captain. Constituency Youth Organizer Awo Takwa Insuayim Ibrahim Diallo enso ede insemsi ene tudwa. Ina yebe adwene kroni ehu de mobiomana no to kono onkoyi nti 2024 de the Ghanaians I determined there ye pensesa
ye pensisa atakon so am any exception yen so aye watakon so am so yesu ya determine there ye pensisa we say the 2020 home ko watakwa ha na this time ya resolve there the era of intimidation will be a thing of the past. The era of intimidation is going to be a thing of the past. Constituency chairman ewo takwa insuayem ema NDC amanyoko no Tanladi Salifu enso ensem se na to Adom news anim. Beat my chest and tell you that this party ya jama the grassroots. Yes, we dwuma bia obeye piano. Ya behwe ho ni amakotia. Na me say you should not be surprised there. Ebia for the first time in the history of NDC Tapasem. You back for police station no abaye MC. You back for police station no abaye ABC. And now almost position be the obiano. We are party, hard-working party member, you will benefit. So I want to assure them there. Work and work hard. Let it be visible. So you are visible. We are visible. I can beat my chest and tell it to you. You will be rewarded at the end of the day. So for bedi ache ya oshe interior so wanu so ye gomwa central mrashe bejani na year kwansa. Senkabo mu pene MPP amanyoko no wanu mo ehia. Na senkabo musu ye adwuma se de tie bia no 2024 mampani ne mrahyebeja akonya no ombedi so nkunim mo ne Adom Kasee atwaso Wosofa bedi chiro no wo interior a osan ye mrahyebejdwani ewo Gomua Central na ehia kwansa e de hadesede ato mabunu a wo mo wo ne mpatam enim se wo mo enhwe se wo mo beka wo mo abom na de mpuntudwuma aba wo mpatam ho abra wo ne Adom News Central for etwetwe nkomo wo de tudwa se mabunu a wo ne wo ne mpatam eye MPP amanyoko no enhwe se wo mo ebeboa aban no ewo ne dwumadi a wodi se ne wo mo ebetumi edi nkunim ewo 2024 abato ni wo de sansem we etudwa abra wo kosra ICGC asori ewo aguna swedru so nyankambom ne yenjira yanado as MPP party obia kan bi ho a wogina wona party no the chairman the organizer woman or secretary assistant obia wa happy ya kade ya nyina ya kade o me nyankambom na MPP party yemfa no gina ho osane se Edubia sehene yade konsam foforo mu eye oguhia odro pani penkran ene wone ne manfo adi nkomo no wo kire mo se o mapomuden de o sre wo mani die ma mema won toto no asekra wo mo hwe wo mapomuden ehun nsem yie ne nyinam ewo boase mansini mu wa santemantam mu chip compound no ya pejam aye the health center na ekwase bia wo de afutu yi e ma ne manfo Edubia sehene ogoshia odro penin benkran ene Adom News Central for twetwe nkomo wode to won anim se eho behia se omanfo wo ne mpatem no ebema wo mo eni akọ wo mo apomuden ho wo kire mu se so wo ewiase agapade nina na wo se wama woni anko wapomuden ho a ene na ohia mu na obekọ wo bo AGA eye oboase man abaso se wo mo etimi aboa ama health center bi e wo mpatem ho no wo mo sisim wo san ede adesede eto oboase man senim se womo enhwe se womo ebeboa na mfidie bi a womo ebehia ewo health center ho no womo nsa etimi aka enti ehun behia se de won ya adri nka egie mo besa hwe na mo sa pagya mu yie na mfidie ebehia ebeboa na etimi aboa oboase government hospital na ni na gina pempenso bi a ayaresafa kase na betimi abaha Physician assistant wo health center ho ewo boase mpatemu ho no Helena Ejewa Mensa edinsimsi na tudwa omoba sometimes investigation me na opese oye e bia painful bia ba opese ohwe ni mojem initially agi se woman referral no they call another place obi okra okwa sa inconvenience ni ti on ba biem enti na affect patronage no enti no ye hwe ni miseti say na ne ma na ba ne de obia beba because oba na epese ye investigation bia ye betimi aya ma no wo he ya Senior Sustainability Manager Edema AGA Oboase Mai Emmanuel Bedu enso de nsemsi na tudwa akwanya by say wo assembly no any health directorate ni hyehyeye mu no and again based on the needs of the community no na ebehia say ye betimi expand the chip compound no to a health center status na eno na ye ne health directorate ni assembly no kabo mu no ye ba omoden se ye betimi atu sa na mo no ene no yetimi awie sa adwuma no ya expand de akande ahudo bia
befete facility no to come to a health center status no yɛde ne nyinaa abam. Mayenkwa Sutifi North Mensin mo na pani a wɔhwɛ nadmo so yima no ofosu sɛ ha adwen pa na wɔtwe awie yɛ ntam nsu ɔtɔɔyɛ wɔ mahiso wɔn ani atutu agu wɔn nsam wɔnya baabi a na fi sɛ nsuo no tɔɔyɛ na sɛ wɔagyapadeɛ apa wɔn mo dan so agyapadeɛ fridge nom ne mattress nom ne adeɛ school nkwadaa books ne yɛkeka ho de ne nyinaa no asɛe ɛno na nadmo pani a ɔwɔ hɔ de to dwa sɛ aban no bɛba wɔn sraban mu na wɔbɛboa wɔn. Ensu a etoye ewo ahafo empatem ho baby ase omanfo ejapade we enam so ama district nadmo director wo Esutifi North ede efutu ama omanfo a womo ejapade eseye bise womo enya abotre na womo ene Esutifi North district chief executive eye DC wo mpatem ho no atwetwe nkomo sene womo ebetimi aye omanfo yi emwa abrone Adom News in Central for atwetwe nkomo no de tudwa se womo hwehwemu a womo eyeye no ebede edi se ensu na etoye no ora efie beye 31 mu womo nso a womo eka ye bi eye nipa be 91 esia se bi obi ko ahokyere mu a ne ohwa ne se tibia no owo mu no ana ne hotono no saa de no obetime nya no back na se de sitie no ye wo regional director a woda nadmuna no ye ba ni di ehunkita ho afei oba Esutifi North Director Assembly so a ye wo district chief executive a ye nua Anthony Mensa and Odano. Afi coordinating director Mr. Bedin. Ononso Omina Yabo Mamania, Amayebano. Yes, be a fifteen a buy a bomb man, a moment a cemetery. As a bar, a combi also bit me Abua, Ama Sabu, Omo Nemo Mohirian, Sabu yet many in Akranua, omit to me and your Bibia, omit me and says Wombose, DC, not move. Assembly Assemblyman won patem ho no Ameyao Inoro enso ne Adom News in Central for atwetwe nkomo. Si abo mama ne ama entem so pa no mudi amika ba na de se de ere tu omanim amana du aban ho ne se ebinim wo ahoyehia mu pa nti nema asese no ebesere o mu se anka ni manim ya umma ne nche na umba be ye mwa san de adesede so ato ankrankra nim ene NGOs se obia ne nsa won bibia o mahin so akwa hohiam pa nti o mmeboae na omo a omokosa hohiam no omuntimi emfiri mu so oni omo a ato ye ntimi ato omo adi nkomo ne ya chechire omo wure ekopemi se assembly no ne nadmo ene ankrankra e ba be so mas ne nya omo jeje mu sense ara chechire efiri nipa ho nti ye nya omo jeje mu pra Sono Adom Trotro Prince also Siedu Wachmota Nene said the Ghana Health Service say I recorded 2 cases a lesser fever no and a prince ne adishie bi ahie busa wo mo mate ho asem kwan bai and obo ho by prince yentie de omo ken fitafo a wo mo ewa ha no se ne aba beto dwa Ghana Health Service de aba se lassa fever enam so ama nipa baako ato anananom won siedu baako so eda ayaresabia ewo Kolebu Sese omanfo ensema ye biso omne se ye ka lassa fever e dien na ode bebo ho ban e de efisa lassa fever no ye ka lassa fever what e dien matin ho asem e yare ya ehu papa e o se Ghana bantu ho na musisia e mayen nye sa de asem beba ye ka lassa fever e dien yare me pese me e dien yare ne ye dien yare ya etse COVID na eyehu pa sana mate ehu papa me se na me titete no se Ghana ban ntu ho na mo nsisi asem beba asem pa na beba enua yesese so mo within 1 minute 2 minutes na wo ko knachi ade we de ba de enua enye papa ma o man Ghana ti yesere aban se ontu ho na mo nsisi amayen ya ankasa so yebetu ho na mo so bi Bani tu anamo de na nimfa yare de menya hu bi dade na se na wo che na ehu kan kira ban se na be ya enko se na COVID be ya e kan egu dan mu no on starting tu hu anamo sisi a se na be ya sa yare na entumi ntiete se ho ma we mu lassa fever ya de bia ye fenisen valos
valos e de ba na bi se kusie nkura ti ye boy ho ban afiri sa ne ma ne nyina ho ana Lassa fever no etimi fa mojem nti se obi ni obi ekohyemu won pema na moja esesa ukoyi uti moja ewo blade no nipa na nsesa Lassa fever no so moja na kan ye den utimi enye bi mo amu ofie nkura ya papa e kan ho aseme ekura no omne nam ho nuane amudi besi ho na omne nam so dwonso na oma dwonso de eguso ye bie niema ni so apapa ya kan musuma hu yi die niema na wo betimi ayede abɔ ho ban a wonkonya sa yare bi se ye tumi bɔ ho ban efri se ye bobo ye niema no efi ne nkeka bia ba bia ɛhɔ nte wo ankasa o kitchen ese otumi di ho ni esiesie ho se le be ya mo sa mo anu mutumi ma inside ho e me ha wadwene na yakasa so obi so wodi ne hu nipa nso so na yare ne bia kan ene so kwa be na ye be fa so wona mi bisa wono wa asem ne de depending nipa no ba bia obe den obe nante apia ko abonten obetime siesie ne ho kama ba bia na wa ye meme bia na ye ntima nche ye ho so na yakoye enam agro bi na ede sa yare no so aba ba obi obedi ne kitchen ni kama pa bibia se ba ya bibia mabat sa anamonto nso timma sa ade no bo ana wona mi ewo mu sa na so se brebia wo be ma so wo hye ho so kakra se ne be ya onkofa sa yare ne mafi onti de na be de abon hoba mon de ye de we ya tidin huhu aba isi ya kuni ho ba ko so de kolebu a afi na doctor fo gina ho silo so de nya se be de hu ni ibobo ene ma no ye bi ku se nkura ni nkusi ya so mo de bai wonya wadua ni so mo akura enko na te so enko dwun so gu so yadua na aduane adwo ye ba ho ban se enko di aduane adwo bebre ena yan ko ba balance shop so ma obi enko yi enti so abi odi brede da bia yi obi de ko ba obi make sure say emfa brede da me yuti na se twa nipa na de be yi o so benya yade no bi ena ba bia ebi so ni nyina se yo boy ho ban ye be di ehuni because according to no so obi attach ade bi ko na ko so ma yade no ye yes friend valos no enam wiem enam ne ma bebire hu so obi aso ade bi no ko so ma so betime anya bi de say boy ho ban afiri sa ne ma nyina nti ofi wo bedododo bola wo wa ma bola ne me wo agina mo ofi ho a ebeboa na ohun nkura na wa den choba bi o kan hia me ko didi na ekura kese wa ton kwan nim na ma me ni yifrim na o sama nkrofo me hwedi nam se na we Lassa bi wo kura mu ana yenden adom trotro ene o manfo a kire o madwen de afa Lassa fever ho me na me di mate e wo car nim se mate driver ene ni mate tike mu na se car na eyema mate ne agi so say away na dia friends ne na tie fo ma wie yes fo mo ani tije say ye frɛ Dr. Bekoe Naja Lassa fever no be cheche ye mu yie ne mom o ma dwen kyerɛ mfɛ no de o mo kan ye ne de ate yaka no a ene o mo nim de efa ho nti Lassa fever no hwɛ said yi CDC for one more de abeto edwa no a na no aye no ho say fever fo ni bia so ate ase aha nti na ne ohunu ho so yi a wo hwe ho so yi a na me se yenya free amuamu so ahu aha nti muamu pe nwramu na mo wie bebre no ene Ebola no ensede nenso Ebola ndi eche wana ye de wo kɔ we na hange wo ho kakra tu so tipa wo ho aye hye nom ni ade eno nche se otipa wo ho ye hye na se wanya Lassa fever no ne mom se wonhu symptoms bi sa no akɔ hospital na no ye timi ahyew ama ho atumi ayode enti eho asem eno no eho asem eno no Premtobre Kasee ena oguso hwe no na owura bi a waye asanka adwuma na sa potɔwe adwuma 10 years ni ewo ho central Francis Akapo ne wo sun no 10 years mu ede beto ene no adwuma na hwehwe asifom kora nkoye ba ku sei ti we de wo sre aban ne mpanifo de ombe ye bia ma potɔwe wa no asa gina ne na so na sa de odidi ho de bia no obenya bia di no aban ne hwemfa mo no one Adom Kasee ede nkomoyi
owura ya na adwuma wo ya ne se woton ayewa ya wone Adom Kasee ama ne boni odehye usu job etwetwe nkomo no e de tuja se ebe ye mfie nan ne die na ka ne dwa no ekoso pa ne nso se seidie onhunu sokora wode to aso se ade achi ade ese nyina na ne dwa no gua na egu esane se de fa anwobo akosoro ene akade afufuro bi eka ho a emmoa ema ne dwa no enkonkan na bra wo kire asanka no bo no ene wode to aban enim se womeboa wonu ma woton asanka se be ya wonu madwuma no ebetumi akonkan. The previously we are selling in some of them 8 cedi, 4 cedi. The high prices 9 cedi, but now everything is going high. So what do you think that is making everything to go high? Because of the petrol or the oil. The oil is going high. Because when you buy from the Kumasi, before the transportation to go here, it's too much. Some of them 1,000, some of them 25,000. 2,500. Before you deduct all the transportation from the goods that you buy before you sell, it's too cost. The government have to reduce the price for us so that the buyers to be able to come and buy for us, so that the system will be okay to us, so that we will be happy. Enu achiri enomanfobia odi asanka edi dwuma ene amane boni etwetwe nkomo. Last time we call the market seminto asanka nebi. First year tono 35 kasi enu ye 4. Maybe sape no mo say 15 cities, 12 cities, and 10 cities. Oh, kiti wa pe no mo say 10 cities e missing there. Because better na makonto. Because better susta enti misi mi ye ma adwen se o. Se mi de to garrison de krampo na ye. Onu krampo to 3 days na u ba no apono. 3 days no mo apono. Anso ne bo akosoro sare ye to me to. First we have been buying it to 2 cedi, 3 cedi. Now they've increased it to 15 cedi. So maybe if they give me 100 cedis to go to the market and buy something, and maybe I have planned that I'm going to buy it at least 5 cedis, and I went and it's 15 cedi. The money that they gave me to go and buy it, it will reduce and it will affect me. Premtobre Kasee na uguso shadow. Premtobre Kasee brason se okumankra akobistone. Edeba fi se Eric DS abrede. Ebi onam ne de atrapo. Etimi mu akwaba. Why are there? Mo bia ye fine. Odem ebi odane de. Protocols. Yes. No disturbances. Uni ahode antimi mbabi. Uni code. Uni code. Okay, code no. Men kai but you ba 79. And now we nim. Yeah, 194 hobe. Eh na wo sheto. Oni na 200 ayimu kura ho. Ti no am we nim. Eti agudi mo nsa se no man you almost share you. Say no United agini crew but the same bebre na eba. Enkomo wa chire doso na Chelsea nso de ifri ho ba no. Eno na ma de ne ehu. Asemu. Enti ye bekom kakra. Na ya hwe enkomo. Okay, enti ene e Cobblestone e de Premtobre Kasee etwaso. Abshama mensanda se de yedi kan de atudwama na gudie mo nsem na enda wie nso mede enkomo awdo no etwaso ama wona enkomo no edoso. Enti yebebo ne petim wadre wo eye Chelsea the Blues nso aso eye ye ka coach a eja egu ni chempa Graham Potter ni nyina ne se de etitafo no eguso ehwese womo edi petition ebekwa akoda mpenfo. In fact petition no yese womo hwese ombenya be 1500 ama ese no eguso a ekeka kona nimpa eti na se 15000 womo pe. But so far no ekeka ko be 10,000 signatures and so far no womo enya eno ane se yempe papa no oye Chelsea supporter mam wo Ghana hana de bia mo ye yempam no ye the petition na to chire bi se yempam no anase won to aso won to eno ye petition asese no eguso a ekoso na akona nimpa a chese otum sampa eduru empempenso a ebeduru dia na se omo bowra mo e training ground se sanse Todd Bowley ene ne mpanifo de omo no omo ntise odogo bi enuabe omo ntise team no elusu anase airboard draw anase enkona ni mom de omo chese Graham Potter ene obia obetimi abo adwumaden na nam so amande supporters no e chese omo so edi petition na ekọ obo eye under 9 eye league na de omni se ye frɛ no Joshua eye Achupi
Achupi ena na woche wie ye hunu se ne maame akopost no ese ampa ne ba no hwe se obetimi abaye dia ne papa eye ye ni bi ni nyina ne se womo esia kan na branche no akrala no ena womo abuaye ema ne team no etimi etebiri kru a ohunu se wono ekita ne sa no enam so ema omo kire se ampa ne modern monso ekonkan ye pa edematima wogine mo esia kan ede ema wom no eno nenam so ende ne maame akopostu se ampa sebi ejabi wo a ejabi tiase eti se ne papa ena ekura wo hwese ne ba no so ebetimi aba na wabedi eye ne papa adenti wei eye Joshua Achupi enso de a ende ne maame nso ede aba monten ayede eno nso emunchiemu no yada se ya to Premtobre Kasee no eso na abamu BPA mu wo man Ghana mu na de ma obi ade hunu no eye ne tenten ye wo wapa emu odene na saa ne tenten ye no ya wo famu ewo mu na se wani se okache ne din de Sulemana Abdul Samid na ne ye se wanya chronic cancer ni hormones no nyini no ne tenten ye different 29 years nso hunu no a Odogo Matthias na nyame Adom Magdan Foundation akonemoa na ne yare no ho kanyina no wormo afa Adom TV to sansam no so bra Emmanuel Jevenu ebo apro edi akire edeba Gambaga was known to be a place of witches. The story of Auche has come to change the name absolutely to Gambaga to being the home of the tallest man. Isan nipa bebre na ete ne nkan wa abra Joy News amani boni New Reading Muhammad eko awuchi ekura ekosra no eno enemnam so a ema na brabo esesan yekura. I made an appeal, a very big one, and then BBC came and covered me on that, and then a lot of media houses came to me, covered me on that, and then fortunately on my part, Magdan hear it, and then seen it, and then hear it, and said, I think this guy, I have to intervene and see how I can help. My team in the north called me, and they know what I do. So they called me that, oh, Uche has a problem, and his problem is lingering. And if we have the tallest man in the world who is having a problem, no one Magdan can do. So I quickly called Kelvin, my foundation team, and Carlos to pay him a visit and see what we can do for him. To say Magdan Foundation ababeboa awuchi wonom enamon foundation no so afa awuchi ayaresabia ho kanyina. Having the tallest man in the world at your backyard is a big deal. If you ask me, it's a big deal. And that must be looked seriously. And we cannot allow, as a nation, we cannot allow such a person, excuse my language, rot in the north. This man can produce a whole lot of medical dossier, a whole lot of medical research. I believe by now Nogochi, Kolebu, or any of the teaching hospitals supposed to have called him long ago to look into his abnormality, look into why this is, he happens to be the tallest man in the world. His genes, they have to look at his DNA. So many doctors, psychologists, neurosurgeons, biochemists, everybody is supposed to have a whole classroom researching on him. I'm sure Dr. Bule requested all the labs. Sisi awuchi ashase a ultrasound scans a ehu behia ama apomodin adwumayefo ashase ahwe no no ashase a woye nyina ewo Blue Valley Specialist Medical Center eno ene bema apomodin adwumayefo ehunu ayarehwe papa wo betumi ede ama owurei awuchi mpaye a wo bo nyina ene se ono so ne ho beto no ama natumi abobra te se onipa mama bia na abodini a wanya esan se de ne tentene esitie ntino wetumi nya mfasodie bi afirimu. Yeah, Dr. Bule is one orthopedic surgeon in the whole world.
And we happen to have him right here in Ghana. I pick Oche to the best doctor for him to look at his situation. We're not picking him. It's expensive. It's expensive to use a doctor like Dr. Bule, but it's a resource we want. We're not doing it for show. We don't, you know, Magdan, we don't do things for show. My member Facebook/Adom TV. We're doing training B. Egu Esther Echampona Haineni Eshe na Bibi Kaswa from American Town said, please let the NDC guru know that they cannot destroy this country for us because of their selfish political interests. And so dear no. Akesimi Ebenezer said he require wishing Mavis Tano, a nurse in Bogoso Prisia Hospital, a happy belated birthday. Piaga is the same Mahama who said EC is an independent body. So what's wrong with him? Desperation for power. Desperation for power, penny. Eric Wakubwadi patriotic voice, became regards to Honorable Alan Martin. I support EC 100%. Nedi, I don't know, fantastic weaver for says we are so our the MPP led by Nanado should not blame lesser fever on our current economic hardship as they blame it on Russia, Ukraine, war, and Turkey. And he also know the Lucia Yambil. Mom, don't worry yourself. We are all waiting for 2024. For me, I know whom I will vote for, or JDM for life. Why? Nedi Osman, and so Eddie no. Me anyina no so near Adom TV. Premtobre Kasee no and see her media fear among Kwata Maklo team no. Yadamose fire for fire. It was so.